Genesis ti aduonunsia. Na ekomba asase no so. Esono ekomo a eba Abraham breso no. Na Isaac o Filistifo hene Abimelek nchen wo Gera. Na Awurade yi ne ho kire no se. Insane nko Misraim. Tina asase a mekire wo yi so. Tina asase so se ohogwo. Na meji wachi mehura wo. Efiri se wo ne wasefo na mede insase nyina bema mo. Na mama entama meka waja Abraham no agina. Na mema wasefo adore se osoro nsonoma. Na mede insase nyina mama wasefo. Na wasefo mu na obehira asase so amanaman nyina. Efiri se Abraham tie mine. Na wodi mi nsiesie. Memra nsem, mahyedie ne memra so. Na Isaac tena Gera. Na ehofo no bisa no ne yere ho asem no. Oka se, Minuane no. Na osuro se obeka se, Meyere no. Efiri se ose, anya saa Rebeka nti ehafo bekume. Efiri se ne ho yefe. Na ochere ho no Filistifo hene Abimelek hwe mpoma mu hunui. Na hwe Isaac ne yere Rebeka ridi agro. Na Abimelek frɛ Isaac se, hwɛ ampara oyawire na yɛda na wo se oye menua yi. Na Isaac ka kyerɛ no se, Efiri sɛ mese anya saa ninti mewu. Na Abimelek se, ɛdeɛ na wayɛ yɛn yi. Ɛka kuma bi na nka ɔmayi mu ni bi ne wɔyere dae. Na nka wodi musuo aba yɛn so. Na Abimelek hyɛ ne nkurɔfo nyinaa sɛ, deɛ ɔbɛka ɔbarima yi anaa na yere no wuo na obewuo. Na Isaac dua wɔ asase no so, na onya nnɔbaeɛ mmɔho ɔha afinhyia no ara mu. Na Awurade hyiraa no, na ɔbarima no yɛ ɔkɛseɛ, na ɔkɔɔ so ara yɛ ɔkɛseɛ kosii sɛ ɔyɛɛ ɔkɛseɛ paara. Na onya nwankuo ne anantwikuo ne nkoa pii, na Filistifo ani beree no. Na nsubura a n'agya Abraham nkoa tutuu no n'agya brɛ so no. Filistifo sisii ne nyinaa de dɔteɛ hyehyɛɛ no mama. Na Abimelek ka kyerɛɛ Isaac sɛ, firi yɛn nkyɛn kɔ na wowɔ tumi dodo sene yɛn. Na Isaac siim firi hɔ kosisii ne ntomadan wɔ Gera bɔnhwa mu, na ɔtenaa hɔ. Na Isaac sane titii nsubura a n'agya Abraham brɛ so otutuu yɛ a Abraham wu akyi Filistifo sisii no no mu. Na ɔtotoo ne din sɛdeɛ n'agya totooeɛ no ara. Na Isaac nkoa funu bɔnhwa no mu, na wohunu mmasuo abura wɔ hɔ. Na Gera mmoahwɛfoɔ ne Isaac mmoahwɛfoɔ dii so aperepereɛ kaa sɛ, nsuo no yɛ yɛn dea. Enti ɔfrɛɛ abura no din Esek, aseɛ ne ɔham, efiri sɛ wɔne no hamee. Na wotuu asubura foforɔ, na ɛno ho nso wɔpereperee. Enti ɔfrɛɛ no Sitna, aseɛ ne apereperedie. Na wotutuu hɔ kotuu abura foforɔ, na ɛno deɛ wampere. Enti ɔtoo ne din Rehobot, aseɛ ne prama so, na ɔse, Afei deɛ Awurade atere mu ama yɛn na yɛadɔre wɔ asase yi so. Na ofiri hɔ kɔɔ Biaseba, na Awurade yii ne ho kyerɛɛ no anadwo no ara kaa sɛ, Mene wagya Abraham Nyankopɔn. Nsuro na medi w'akyi mehyira wo. Na makɔ Abraham nti mɛma w'asefoɔ adɔ. Na osi afɔrebokyea wɔ hɔ, na ɔfrɛɛ Awurade din, na osi ne ntomadan wɔ hɔ. Na Isaac nkoa tuu asubura wɔ hɔ. Na Abimelek ne n'adamfo Ahusat ne ne safohene titire Pikol firi Gera baa ne nkyɛn. Na Isaac ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ɛdeɛ nti na moaba me nkyɛn yi, sɛ motane me na moapam me afiri mo nkyɛn. Na wɔse, Yɛhunu pefee sɛ Awurade di w'akyi. Na yɛse, mantam na yɛn ɛne sɛ yɛne wo ntam, na ma yɛne wo mpam, sɛ worenyɛ yɛn bɔne biara, sɛdeɛ yɛanka woɔ ne ayɛ wo papa nko ara, ne yɛgya wo kwa asomdwie mu no. Afei wo ne deɛ Awurade ahyira no. Na ɔtoo wɔn pono, na odidi nomoe, na wɔsɔree anɔpatutu kekaa ntam kyerɛkyerɛ wɔn ho. Na Isak gyaa wɔn kwan, na ɔde asomdwie firi ne nkyɛn kɔe. Na da no ara Isak nkoa ba bɛkaa no abura a wotuiɛ no ho asɛm sɛ, Yɛato nsuo. Na ɔfrɛɛ no Siba, enti kuro no din de Biaseba de besi nnɛ yi ara. Na Esau dii mfirinhyia 40 no, ɔwaree Hetini Beri babaa Yudit
ne Hetini Elon babaa Basmat, na wɔhyɛɛ Isak ne Rebeka awerɛhoɔ.